Abusiafo say me Mampong Silver Palace say the Kaka show on Edumasa TV on YouTube, Edumasa Media on Facebook, and Edumasa TV so e TikTok. Edwade e kura ne edwade ni nyina ne na nananom amane ne amamre kwan so ya baba ye say the unhu edwade e ne edwade na yana nanum edwade ababa be ha no mane ya mamre kwan be bisa se ade ne edwade enti ya baba pie mu ha no na se wo se pe edwade ne ntira se ade akura ene ye de ye nyama be be ye de baba ye de ye Daasebre Osei Bonsu Rite mono ana da form said ye mu mono enti live from Mampong Silver Palace yes so much nananom de edwade ababa be three hanom enti edwade ababa be three hanom na se wo se ye de ba na ye de ba e be kire mu na amanye ne amamre wo mu so ya mawo ehu de wo mu Edumasa TV YouTube Edumasa TV TikTok Edumasa online and so Facebook subscribe to media no na share media no edwade afena ababedu ade ne ade ye ne nyina ye pemu ankyere mu ne ade amama timide ubo ewremu ewo eye Mampong Silver Palace ene siwo no kakraka yi nyina aya himfie aya ye Daasebre Osei Bonsu na hemboboa no ena wani ehu no na nanom atena nkonya obaye kunafo abusapeni na hema no wona keka ho funeral committee members no wona keka ho nyina seme omaje adwa a omotwen se yedi adwade beba na yedi akire abusua ene wona ekeka ho seme Mampong Silver Palace ala seme uhu no kasamfoni Edumasa TV o subscribe jumadi na no wa share jumadi no ama wumia enya bia he eno anadwo ye de wo fa mu bia ene anopa wie nso so ye de wo fa ma bono miansa apa ho sima aduasa enwoche 338 ewo Asante mantem wo man Ghana mu na semre ye na nanom aba be piem ewo ha na ye nuanom abrafo no so ebi aba be dura na nso munya hyehyɛ wo ho Abusia ajebre twen ade edwade a de kwakọ akoye won de hye no hu yi no ana unu kasa mfoni Edumasa su we mu nyina so eba be pie mu ha no a omoba abeboa ama edwade a ye de ba no omoba be ya dansefo ewo mu na omo so abeboa magima de mu so akoso sebe Mampong Silver Palace oba be pie mu ha no mu ya mama ni ena afre kuntunkuni anya asim kuma na enya kokwa na ye kuntun hyane so kosi se oba bepiem ewo Asante mantem eye Asante Mampong titi na o se ye kokko ana tuntun nti se me hunu bia ye ya na hu otum for front on from him wa hanom na e mame enche na nono ba oba kunafo so mahunu tire ho oba kunafo enyama medu ha no seme ngusuwa ye wo atwenyem a ye hwe se ye nananom nguso ebaba yana na Asante hene fonton from him na mecha so ewa hadi na mecha wa ase na mecha neto no tumfo Asante hene fonton from him enso so ababa bi ha no na bosen him ma na ekria usuwa mfengo bosen him aso no oni tumfo fonton from him enso so ababa bi ya na nanom bebre na aba menim ondin na wada ho ma mefa chowudin no na sewa Championhene ba muhima na sewa so eni na se na sewa fi wa na bosan hima aba na yura utumfo fonton from him na me chance so edi so
na nana no keka ma me wada roma ye fe Osei nana brother so eni ma me wada roma udi nana otumfo abrotia benifo aba nana owisuwa eduome ma me wada roma nana nya nkokua bo ho nkokua bo ho nkokua bo ho ufra francho a na wo kɔ hɔ nom kronoma francho bo ho otumfo kyerɛ mahema ɛno nso so ka ho ɔno ani nkokua bo ho hema nkokua bo ho petrensa achina ne mpatamu mo maame enso aba betie mu ɛwɔ ha sei enti yebusu aye wo atwe mu ohwe bia ye a ahosiesie no ɛyɛ sonko ɛda nso ɛne ɛno ade no nso yɛdam we nyina ɛyɛ ade a yɛyɛ ɛde atwe Kotokɔhene ahosiesie a yɛyɛ ɛde ama Kotokɔhene abɛpɛ na santeman nifa woni hɔ ano ade ɔde asanteman gya no abɛpɛ no krabre enti we nyina yɛ ahosiesie a yɛwɔ mu a yɛyɛ ɛde atwen na nanom titiri no Kotokɔhene ene wona sebie beba abebeboa amadwumadie akɔsoɔ sɛdeɛ Santehene esi ɛpɛ no nti semre yi me ne wo kasa yi di wo bepie mu wa Sante Mampong a na sɛ enya asɛm kuma ɛwɔ ha kora wo ba dwumadie no so a comment section wɔ no no wada roma ɛhɔ ne yɛgye adwen kyerɛ nyinaa ɛde afa wo betumi ɛde nkɔmɔ twetwe de wo pɛ sɛ wo bi sɛ ne nyinaa afa hɔnom ukromuhene beba bi ne bia meka se wuni ukromuhene ne din obetumi ede sebi ato comment section wonum na mabo ede amawo yenimu a ebi side tan sempenifo se ye pa ebe woni ntimi ye kyekere boa yenimu kra ebe boa pimpenifo na ye bisa enti semre na nanom ati yi paso funeral committee ebusua botase bretu abusua ready bretu abusua babrel bretu abusua bretu abusua wo twe wo Mampong amani Mampong Silver Stool Palace no wo ya adehye wo mu no wo mu na aba beje adwa wo twen se ye de adwade ebeba ama wo mu de asisi won dehye no na adwade no kwa efi ho aho wan na de adwade ba ye hwan asede na wo se wo de adwade eba ema ye de siesie se be mpreduasa owufuo anade wo kwa akura ho kunafo abusua adehye anase yewra na sigitu oni ho maame yewra Santehema tiseme abusua na wo mu ewa ha no mafia pem ahankono ene aduasankono be fi apimpimienu ene aduonu motwe na yewra Daasebre Osei Bonsu ekọ ekura nti we mu nyina so eye abusua abetena ahimfie na nimu pen doni se entrance ewra ahimfie ho no no ena omaba betena omugusua ewo atweyem wo hwe bosan hema wa hanom otumfo fontonfo hema na amacha na nanom bebibi ena ababe piem ewo hanom wo hwe amajunodie no so akọ na ye fefefe ede amaye Edumasa TV YouTube Edumasa TV so TikTok and afin so Edumasa Media Facebook Edumasa Online so Facebook mo subscribe to me na ma share na wo nua enya bi a share yegusu aye wa twen se adwade a wo so aye no panifo be ma kwan na ekwa mu betene na ye de awura eye ahimfie na mu bia ye de akokra to na yesiesie no na ejamfo adofo ebusua Mampongman asanteman Mampong crash se Mampong ase enso so aba beboa ama ye jam yura na sejitu asanteman ne nifa hima ene sempedo asabeboa ne nifa hima ama ne akura ne ba Daasebre Osei Bonsu enti semre de ebusua edom ewo ha nyina edom a etwen abusua wo mu behadefo wo mu medical culture se Mampong bretu abusua wotwe kwawu bretu abusua yewra Daasebre akwamua boaten ne nuanom so ewa hanom nti na se ene eba bepie mu ewa hanom a na se de Edumasa TV yewa ayede ema wo no nti bepie Edumasa TV we so a wo hwe na wo dia na se obe subscribe dwumadie na wa hit power notification bell no happens so for latest update said the buyer the bia
obeye kan fu a wonsa ebe kan no wanya bi enso so ahwe ama wo hu ato ye som wo amane ene amamre kwan so dia ene bretu abusua ade ato ni no Mampong ni ye mame na asanten ma ye nana na aje kuma di fi otoso ye miensa e che Mampong mai ehima ana semi ade ato no eni nti egade hwan ya sede ene wo so de ba ebusua ye wo mu a sebi ebusua abetena patase twen busua wa tweyem se omode egade beba na ye de sisi wonde hye ho no ebusua ye twen mo ne ya so nti wo hwe ha no mo a entrance wo no nananom dodo na ebusua ba na eba nti ye twen se ye demo obeba nti se me comment section honom no madika ka kire se wadwen kire nyina wo de be fa honom wo de fa honom a ne akenkan e de amount da bia wo hwe ye free na wo de aka ho so e de amaye se de be ya wo betenetene yen ye kasa ne yankasa yesu akasa do information pam wei eye kokodisu wo se awo so kokodisu se so na sum yenu etwa so sad kokodisu e areho se de wo kanu yana na Mamponghene Daasebre Osei Bonsu yana na ja kuma di fia sante Mamponghene ona ade ato na ni mpani fo se de ade ato na ni nya ono na eyi eye no kre enti ma me no mo abusua enyina so aba be pie mu enti areho papa uche konu adani abutu sansampa odupon bi etutu Rona Daniel Butu, ama ye hu sampa, odupon bi atutu ampa, bi pinu wa Mampong to bi mu umu se kunu adane. Kunu mo yi. Aye sei, kunu mo tai tin papa. Tu se me de onye tuntum ana kokko na wo be se de kokko na wo be se e di abaha no mo waka de ontumi emfa emma sa wo hwe ha no mo se hanom no ha be nya Mamponghene bebe nti no no se kane na ha sei no nka gate esi ho no nanso yi afiri ho no se de be ya adwumadie no obi mepira obi mapim bibi san se Mamponghene ma no to asipida ne ti ti wo ko ba bia aya na sunsu ye dem se me ye na no nso so musuwa wa twen ma o mo twen adade enne na akokora ye di adade beba ye da ba bi sisi akokora ho ma kire ye bra Daasebre wo sei yi bi sisi akokora ho wia afen so ya pe se be imprediasa eduhwam ne ye keka ho aye fe na adade no ena bi bisa se ena jebre duma sa tv adade ho ya sa de wan po na de adade ba adade kra ye de eji nti na ma adade ho hia abra wo bi afrim ni nyina nti na duma sa tv ya ba be pie mu wa hanu ma ye se ne ye beta fom bia no ye de ba ne ye ba be som amanye no kon ne ti kunya no ba bia se ha ena bi benya afri nti de pie mu wa hanu ma ye ba die no ye like e wo facebook na wa subscribe to me no so ama wo ni bi ache ni pie mu wa hanu mo a nana mo eba medical ka se kane asante Mampong dada no ye bubu ni nyina eno anadwo na me de wo from ewie so me de wo kɔ hɔ na wa pa kɔ hwɛ dada no ye bubu dada ni nyina yenti ye bubu dada ni nyina ne se wona beba ehyen ya wo de beba na be do swinti se de be yo benya ba bi apake wona hyen e de hyen na sisie no eno ti na ye bubu kane dada ni nyina enti wo hwɛ ya ye ya mentintin so ya police for checkpoint eyi ni wona ubohu se ya ye wo ye papa kane no na ho no eyedwa ai ye tu o mu firi mu ani dada ye tu o mu firi mu ena wo mu du so a wo hwɛ no se de be ya obi di hyen ba enko ye se kuro no mu aye ma kuro no abɔ ata so yenya ba bia empake emfansi ni nti eno nti ena ne yes sabia ye na asante Mamponghene funeral committee ye na Ejirahene ye wo ye chairman na funeral committee pani ye na bari ma Osei radio Ejirahene a wo no aso ye Adontenhene de ma ye asante Mampong
amani ampon Silver School Palace ono na ye funeral committee ni nyina acha no nti saa bia ye nyina na ye dwada da aka ne ba bia na edwa no wo no ene ye bubu ho nyina ye bubu ho no nyina ye di aye dwa nti se wo hwe da ye a wo de wo hyen beba no benya ba bi de wo hyen no asi a sebi ye be pe obi nso so a obekọ ho a obehwe so obi mfa kwati kwan bi so emma me fa bibi emfa emfiri hanom nti wo badwuma gyi so a aha said the American Daasebre Osei Bonsu Avenue ni street no one say filling station shell filling station no champion yapra ho nyina na yesiesie ho ama nananom eba omode ehyan ni ade ebesisi enti sebi ofri ba bi na eba na wonim bia ya yi na wo de wo so ko Daasebre Osei Bonsu Avenue ni street no wo be hu say yapra ba bi se nya ye ho kama na nananom asiesie honom de ama wona de hyen ene de keka ho say ye moto bicycle car so the train kwa na eba say the ba oba bi nya ba bi de asienti ene ya hase na nananom gusu asiesie ha anye say omo ya hasa no magya ne hye no nso say ne o chene memene kwasiada ene juada asantema nyina wura ye sini na so yura na se Mamponghene ba be mu asantema ntemo ya asantema Mampong na wa be hwe ne de hye ni achi di twapo ansa ene ya pene kurabre to be page media so na subscribe no wa share media no ama we mi so enya di a share YouTube Edumasa TV Facebook Edumasa online na TikTok so Edumasa TV ya so mu wi comment section ho no no le gusua me wo ho no be timi do agent chire no afa ho no one ejina so nyina so ya mama papa haye Edumasa TV subscribe media no na wa share media no so ama we mi enya bi a share Edumasa TV Facebook YouTube and TikTok oko Facebook by Edumasa online and oko YouTube so Edumasa TV na TikTok so Edumasa TV and nana mo a ebusu awa ho sisi mu ye twen se adwade ebeba adwade wan asede ene se body adwade eba aye man krampu asede se body adwade ebre owufuo ye so mo Edumasa TV ye nhwa de kakran so ewa hase Bote. ya train adwade nti ana Edumasa TV ya ba be pem awa hanom wanya sadia kra ani se wodi adwade eba na manpo ana ewo tumi se wodi adwade ka owufuo enipa wodi adwade esiesi owufuo ho no ewo se kwaye busuani ana se obi a keke ana ewo se wodi adwade esiesi owufuo ho the same way na no ma ba bedu ha nyina na nanom a wa busuani mu a etwen yedi adwade beba na yedi esiesi yura Daasebre Osei Bonsu comment section won so meje waje nkyere no de afri ho no meje waje nkyere no de afri ho ai be bia wo hwe afri bia na ma yehu Daasebre Osei Bonsu afi ma han kono ne aduasa a enkono and the same way yesomo Edumasa TV YouTube Edumasa online so Facebook and after so Edumasa TV so all the TikTok all the social media platform kwa be mu Edumasa media and so honom the same way we sha ya to apuni mu yebusu a yesisi sabia ye be bia akokra ye de no be fitiam na ya pene kwabre yesisi honom nyina na wani emu the same way yebusu a yesono yura no so abrafo na ohu omo e wo hanom no ina na abrafo so je meeting
you are not saying to go to another for you meeting. Said the young Mamponghene on Bay soon, quiet, I see it. I expect you. None of words here. Nananum Mampong at Nampunya, which there Nananum Yana Mampong at Nampunya, and I will need Mampong at Nampunya, and I will and I will need a woman. Mampong at Nampunya, and I do walk as something for you. Daasebre at Nampunya, almost so a being on a Ii-Mamponhene. Now we'll change a job here. I didn't hear job here. When I said here, they said, what did I do? My one of these are here, a couple of four. Now, why no people do a same ground? And it looks me a job here. I bread, I say, the four. May come, and I will come. You will be beside Yana, and money now, almost four. Maximo, Edis, and my. I don't think about the 300. Said your bear, young perform Cassa. And we go to a waha, ye barber share, Naya pet, na said it in previous. That she will be some more. Sunset, and for the I go into the trip. The fisher said that they are not going to catch the ye bear, said the bear will be damn young one. After you see the book, no Mamponghene, a money, any a mamre. Ah, said it. If they are 2 a.m. Chimayaba, you see, you be small. Nina, you say, yeah, back me about the pet edit about the summer. One of the last thing I saw Yamma Crab, a BMO, higher do Massa, Yamayana, who you have caught. Then we fed dear, Mamponghene. I ain't said Daasebre Osei Bonsu. Santa Mampong. Who here, Commander, had this year, Omunina, Anna, actually at dear. Until what will be now, we'll share. Obi to me about the PM, I would make you now so what I didn't share about the PM or comment session home. It was why you train and Jadia. Sunset, well, Yamami, that Mohammed actually. A Jadia, Yamami in the church and come affect the Jadia. A breast simon, or only be in sentence in a Jadimo at the Amaya. Yamaya said, so did a Jadia ever. Why crown poop? And I was a Jadia. A couple of 4. Name 4. Ukuneni. Emma. And now mine. Then I'm amateur. And also, it was said, you see, born, it was the young a cassa, Jenny in our cassa. Jenny and I are born, in ours. It's a one more boy, any bread, and I'm going by now. Your boy, any jet to me, boy, any bread. Oh, one more bonno, woman in now. Only the Cassan, only the air for not done in our bar, whom to Mrs. Sanders, bar, yes, and yes, say a good giant, yes, some people. Yeah, bon white, Timmy Bona done in one, Mamponghene. Obi a see a bit to me as I am from Guadia. You what see us here, Treneno. To me, Fan Pabuasa. Now we yet, them and I was sad, Shen, how woman to my Trebua. I've been there to my boy. I asked, yeah, grow in Papua. Yeah, shall Obi Pabuasa, Watumba, Timwende. Yet to me, chin Papro. Saint Tina Treneno, yes, Tina Treneno, yes, yes, oh, yeah, 50 annual tears in the and now look, say, apart from you, no, did the bonus way, yes, sir. And someone, Now, they are born. to me, Cobassa, beer.
You walk by the sun. What you see, and a black and a will be a water sending one more yard, fetch me. Who see one? Woman watching and will be better have a pro. Some fat if you are known, someone said a Adwa, it's me the Lukusa, and to a Simon, who bet him the Lukunasa, and one will be betting me and drawn attention. Say, Debbie, make Ramijanawa, never have a pro. And I'm sure. So, Pesa was sound. Sitting a country of it. Where you where you from? Oh, the Uber to media. Aye, Uber to media. Media mean fed with sons. Name of Mohammed to my name, the power and me, one, I was to me. Me, Nimi Ranessa, Geneno, Nimi Ranessa. Intino, a mamre woman, Miss, there was some Mohammed to my woman, a chile a bois. Get a fortune, we'll take it to a room, Sabi, wait here. A bonnet, a tear, the phantom for you. Phantom from Cheneno, a year, or Barney, Napema. Two eyes, searching in a year, Boma, a mood, Beman in the mood, dear Boom, who said, we a mood to see. The any bomano, you see the old bonny Bunkuman, the Sinifano, ye Bema, it is a mimic and say, yeah, the Siminifano and ye Bema. Aye, and never come your bar. Today in a debom. Beman, and no bandits. Nina, your friends. I'm my wedding king, or my Bama, dear walk and a sippy, that's what I roman. Ye best now, or more bonimuno, ye tear Simbia or one. The Babana, the Obi Persuasion, motivator. Obi Persuasion, I show back me man, or much. And you will make us. A bin so cockroach, Nene me yaba, you will honey fee. Radia, my you betray you, Radwada. You were papa, and I am sure. I'm also and I'm saying I'm more happy. Over Bonnie Nasa, any break, any break. Say you are. I'm Madame Adini. Pia. Nana Amecha Otumfo fronton from him or no and I got saying encounter fronton from Yoba any Bema. Master TV, yeah, the Musia, when I was in one Kafra, Nipa, Edia 9 and watch it. The best today, San say the bread and a year Jumawaha. Nana me chase fronton from Bana Bema and ye bo. My studies was a fronton from. Ye be yaman you, ye name cry, way monkey toa. Ye try and one yaba, Yampopon ya, Dumwa, and you mere, Chediampon be a quem, not a jardiano, and 4 shots here. Say a day back, Yakupemu Chimu near the Abril. At Massa TV, oh, YouTube, at Massa TV, TikTok, at Massa online, so a Facebook. Yamamu, any tea, any bra, much ye. Now, we baby, maybe. Mamon Kobe, I'm on chain, yeah, best.